Yo, abusiafo, me mamunyina akwaba eba dwumadie yi eso. Studio 1 TV ena wani gusu a wohwe na dwumadie yi yatodin se etesen. Ye ba wofie ne abisa wo se etesen. Na enne ye wo dwumadie soronko ye ba behwe adi nkomo bi a ebeboa ankrankra titiriw efa se obi esiesie ne ho akọ aware mu na Nyankopon aya adom yenya abedwafo bi a wo besomu aboa yen na yedi enkomo yi ni ahwe ne a ebetumi ede akosi ama yen na ansa na meda abedwafo no edi no ye betwa ye husima ne ye ba wo behunu won ne ye de enkomodie no ato aso Kwaswala na hwe Studio 1 TV. Yo, besan ema wakwaba eba Studio 1 TV subio. Sene amema wote ase no. Dwuma ye die ne yato ne din se etesen na enne yase ye hwe ahosiesi a ye de kọ aware mu, preparing towards marriage. Obi be bisa se na so aware enkomode fa ahosiesi die ede na ehu ekohia ewo ho. Obi ahwe asua hunu se eba no aware a empempi senia enkrofo susu senko nya ya aware ebeye no wokọ aware no mu a enigye ne ahoto ne asomdwe no emma ne nipa bi ehunu se empempi no ya na ahosiesie no na enwie peye enimu enenti etumi koba ne saa ne senti ene ye pese ye hwe ne ehunu ahosiesie a ankrankre biara osigani ebetumi asiesie ne ho se beya na ware ebeye kra behwe mabedwafo a me ne won edi dwuman ene tenten so osofo Patrick Twumasi Kumi ono no esofo panyini a ohwe Overcomers Temple Assemblies of God a ewo Omanjo eso yefiri no ho a oba so no a oda ye ntemu sofoba Teresa Ejare ono nso sofo boafo ana sofo abedi akiri ewo Assemblies of God asafo a ewo Odoko official town yefiri ne so ani aba Owura James Dwomo ono nso asore panyi asore somfo ewo Odoko official town Assemblies of God osanso marriage counselor ewo asafo no mu empanyimfo me mamunyina akwaba yeja me ametena dwumadie yi epono achi mesi wanemu abisa ensem no ye frame osofo Collins Kujo katre wadamfo no no nso nkantre na damfo no no nso nkantre na damfo se dwumadie bi ekoso wa ha na yebisa mo se etesei ewie se ye sha ase a na esane se ye kasa fa aware ho no mepese ye bedi kan abisa ye ho se na aware kra ene de ye kase aware a ene ne de sofo Kumi sha ase maye se ye kan aware ye nhyehyeye bi a Onyankopon ana ahyeda ahyehye wahyehye e de ama oba ene bema enye mofra ayempanimfo na eware oba ne bema na ansa na yebetumi afre no se aware no na kyese obema no akọ oba no abusuafo ho mo won akọtena se ama awose otua aboade bi edema oba no se de beya obetumi agye no afi abusuafo no mu na afi omo aba beye honam baako na omo atena se eno ne yebefre no aware mo yeda ase mama jare me pacho nso ede na ade beka ho amaye yo yahwe efisofo nguma ti nnum chichemadu asamienu na Bible che se aware ye hintasem
eye bribia eye sronko a enu nti esese ye de enidie esronko ebata ho nti sani asofu kumi kan no aware anye ma mofra eye mpanimfo ene ware ni ametumi de aka ho yo ene na oradwumo onso fa bi kan ho maye yo mi ga se bebre se sani menuanom no edikai a chirechire mu no misumhu aware se aware no ewo afamienu na famienu no se ewo ebra ye gi aware ena ebra ye tena aware ase untimi ka se oti aware ase abra aware no wa nyi aware na wa ma aware ene se ne osofo kumi ekaye no ewo se nipa bi timi hia na omuji tum se enuanum se epese wo mu ekrase se awarefo ama ebi agi bibi ama binum nso agi bibi enti se koba ne sa na eye aware no eho oboni bese ceremony ye shehofa nemum enye efanko a wahye no a wakrase agigi nema no ene ya aware nemum aware no koso etena ho abra enipa baanunu a yaka wo mo abomu no koso akrase faako ewo wona enkwanyine semetenia oradwumo kanase a na kire se ensonsonoye bi eda aware ene nia oka ase ye frɛ no awaregie no entem mesere ne mabisa bio we di oradwumo wo de beto aso ansana yakọ abadwafo nkae no eso se ye ka se aware ene awaregie no a ensonsonoye no ene dean ana aware ni kan bisa se awaregie na nkasa no eno ne ene dean senia medika ekaye no aware no ye afamienu didika no se ogi aware no ene se ye abushia ana enipaku bi a omu tu omu hu asi ho na omu akrase se ye behwe na yagi eniema ema aware no edi mu no enti se metini a na ekamia ese awaregie no eno na ye frɛ no wedding ne traditional marriage ene ebi frɛ no engagement no eno ene awaregie no aha sa pepe aware no nkasa wo ho enso se wa anyi aware no a aware no ntimi nya aware okay chensa aware no agi obi ma na obi gi ansa na aware no atimi aya aware na ye gi na ye manso a na nya aware no ano na wo se eto aso enti wonye ya untumi nware no kwasem no se obi ma aware ema obi nyi aware a empo ewo amamere mu ene asom ahoduo mu no kora no chense obi eye krago se obegi aware na obi nso aye krago se obema aware se waye krago se obema aware no obi nya krago se obegi a entimi nya aware ma enyi yi enti wo se sa afa nunu mienu ni nyina eye adwuma ma obi ye krago se o me pa aware obi nso se o ne mema aware okay so fukumi yes obi nso aka se enemafo ya na yesiesie yen ho a na enya hosiesie a yede kɔ aware mu na emum no eya hosiesie a yede kɔ awaregie mu mpacho ne mo ya adwene many of we are doing to certain extent. The entire san say mpempi no aware na nkasa no yese oba no ene bema no yetu aboade na wie no makotena na omobobra no eno na ya aware no nanso enam say yebre mu engagement ne wedding no ayesikasem ne ade nti ubo say ye ni esi eno no so nti ubo say ya ho siesie no ewo sika mede beye atade a mehye ene card a meye hwan na me invite no nti bo se
at the long run no na ye ahosiesie no na akwakoye wedding no and engagement no na enya aware na nkasa ye kwakotena se aware no but wedding and engagement no is just passing by into just some hours, about 2-3 hours no na no atwam afi efiri wo de ko na yaje aware no de ama wawie no afi na wo ankasa akwakoware na so obehu se enam sikasem ne ade ewo mu ninti no obehu se na ahosiesie no ewo sikasem no so se obi okra obekwa kwaji loan no de aba se o ye beto we ye beyese nti ye beye no nyina bewie no obehu se na ahosiesie ankasa for aware na sese ye no na ya anye na ye focus nyina akwa engagement ne we ne so anso nka wo se ansa na ye beye engagement ne ade na wo se ye siesie ho se ana ye kra ye ready ana ye che me ware a mewo a ma ye crowd say me ye papa metumi ahwe me ye oba metumi aye maame metumi atete abofra eno ne niam bi anka wo say yetimi dwene ho say mentimi ntete abofra adentia na fe watena se na wadwene ho na obisa maame ana obisa papa na nka nchechire bi abamu se de be ya ukọ a enkoye adefufuro bi enfama nso de ehu ni se enam wedding ne ayi na yesikasem nti na yeni akwakogina eno nko aso Unyi ni se Mama Teresa mama mi sa we se ebinumu hu ne se aware de se ni oduroni beka eye natural by default. Okay. Edru empanyin fie bi so a ne atie bi a obeware. Enti obeka tell so Adam ne Hawa kra se Nyankopon bo won no ahosiesie bi a nche damam wotena asa awarefo. Enti ehu hia se ye enemafo yi ye baby ye ahosiesie bi ansane yakoware. Ayo osofo no kwasem ni ye hwe awaregya ye bebrebe a ye hunu wo enemremu a ni nyina di adanse se ye nsiesie ye ho ene ye kwa aware esense obi adwuma a oba baye no obenya mmere akọ suku asua de abubo degree se be ya obetumi aye adwuma no ne waye ne yie nanso eduru se obe be ware de a ene ye nwia usiesie bia ebetumi ama ware na ye yie enu nti ene aware jaye bebrebe a ye hunu ene yi enti ahosiesie no de ehu hia pa Oradmo One mama ya adwene menene ya adwene to some extent. Okay. And it's and question is ahosiesie e wo bibia mu de ehu hia papa na ade ma aware ega nso kakra ene se obia kusua bibia ubesua bibi ubesua wie ansa na ye ho abodi krata ama enso aware nko ade ye di ka de abodi krata no ma ansa na akosha ase obi si eno nye abodin krata ye de mawo na emom no te se ne awakọ register adwuma ne ye ma license to operate no enti eno ne ye license to commence marriage business se no ne ma ne ye din no every sage no e na afi na wo be sha ase e ne ama akwan se ye enti ne ya na dumre bi a enima bebre wo ho a to aware no mu a na anya wadwene se eniema bi tisa e wa aware no enu nti ena durumre bi a ya na ehia se wuhu eniema baako ana mienu bi ansa na wakowura aware no ebi ni se enipa no a wokọ ware no e wo se ohu nipa no se ne awote se ohu se de nipa ne tie na se ohu se nipa ne se no wote dia na che se wo ware no a enya din bio enipa yi akọ ware no oye ko winsani wo wonim se oye ko winsani enso wo mpe obi a oye ko winsani enti wadwen ne se o ene me ware no na me ware no a waba ma hwa me na gya ansano no eno kwase ne se niema bi wo ho a suban ne eho niema bi wo ho a ya na ye nhwe mani ngai no saa se ne ayege ya no e ka no enu nti no ahosiesie se obehu eniema bi ansa na wakọ aware no no ehu hia pa nipa bebre wura aware mu a
eduru bre bi o so na minim anka mi hunu ya enka ma bem eno kire se ehia se obi hunu bibi ansa na wako ehia se obi hunu bibi ansa na wako sofo kumi yes say ye ka se yesiesie ye ho ama aware yesiesie ye ho akwa aware mu ebre ben ena sa ahosiesie esese ehya ase ebre a mehunu obi a mepese mese no pe na me ware no ebre a maware no a ye hya aware na se ana ebre ben pote ena esese mesiesie me ho so of Collins the adena ko na say aware akoye se school a yeko enti se school a yeko de a ontimi mfiti prekope na wonko JSS 3 na akoye finance as manaye ba mi so ba hyase ebinum sisi akra ha kra na madwuma semti ebinum se crèche be 6 months 1 year na akwala na start school enti se yeka aware na ho nsiesie tam hyase de a ene ka me meka se abra akwala no oye abofra ebia be efi be 4-5 years ede kono ne maame efre no ajoa ana kojo fasika maame aya twaje ne num mienu aya ayese wenim nyina ye preparation ya ye de ma abofra no se de be ya obenyi no na nema binum wo ho a na onim dada nya afe na oba be kwa aware no ansana wasua na wawura aware ne mu ansana wasua enti edidi sun kakra ebeduru bre a obeduru ne mpemponso a abakse o me kwa aware no na nema bebre wo ho a oyoba oyobemu na watumi asua fi ne maame ene ne papa nchen se de be ya owuramu a enkoya de foforo enfama no 4 year 5 year old child osi esiesie na ma ware o yenhwe mama jare me fa jo wonso wa dwen kire ne sen ewo ho na me kaka ho ne se on se nipa mienu na ebetena enti suban eni yeye ne nyina ka ho bi enti se de so fuku me kan no esese wutumi esiesie wo ho firi wo mafrase enti awofo kyerɛkyerɛ wo yɛnkasa sei yɛyɛ sei wonua panini yɛwoyɛ esese wodi obuo ma wei yɛkyerɛkyerɛ no na ɔbɛnyini no no ahunu sɛ ne oni nipa ɛnante ɔhunu sɛ ne a ɔyɛ bɔne otumi kasa mepaakyɛ ma anye ne yie otumi gye ne mfo nso ɔtom onim sɛ ne yɛ no aduane onim sɛ ne a yɛ som enipa ene ade nti saa ne mane nyina de siesie no ansa no be na adwene se efe me pese me ware no na oniema bi atoto yie dada nti se wa hwɛ no saa na se ugya ya ne wanyi wo ye ready so be ware ansa de a ende na ye too late esan se dua no enyini ya emre nti echi a wutumi tene no na enyini wie a wose wo tene no a ebebu na sei enti ahosiesie no ehya ase efi emofrase so for menka bibi kakra me wie secondary school no na makoma ha me pa se mebufu ewofie a te se wo na mebu afu a na me no na te wo mantamu a se mebufu a wakokokora na mebu afu no bibia na mebu afu nti tembia na me maame asema o kan se kwabra hweyi o na de wo ye wuntimi nware o wokwa ware a enye ye o that time na okano na mente ase se adentina mebufu bi a mentimi fa nkwa ware but me ware ye am yetina sisi ya ware ye January 24 years mene amazi mene ajore 24 years ni nti afa na mate asem na me maame kanase because say eduru bebi a me yiri tumi ye made bi a me butumi fua nti na maka say in those days no say me bufu a even nkokokora hia me na me butubutu wo nti say enya ade a me maame kan ya mani pa me ho so a ngazi sie say me yiri ye bibi na me bufu ana me man ye bibi na me bufu a na wo say me butubutu wo mo ade yes say de na me ka no nti de ye kanyina ne se ahosiesie wo aware ne mu no ehya ase wo saa bere no ye kyerɛkyerɛ obi ye wade a ye se o fache o panechew
nti saa nneɛma no nyinaa no yɛ ade a yɛsua a ɛba awareɛ no mu a ɛtumi boa yɛn mmarima bebree wɔ hɔ a yɛnim sɛ yɛayɛ ɔbaa no bɔne anaa biribi asi ne aka sɛ madi afa kyɛ me mmarima bebree wɔ hɔ a yɛnim yɛ ba me ɛnam sɛ na mebu ɛnkyɛ na mebu afu no nti biribi kakra bi a na maame aka kyerɛ wo nua no sɛ wopakyɛ wonyɛ bio na mesɛ mepakyɛ menyɛ bio nti siisia yi sɛ biribi ni a na maka kyerɛ mede sɛ madeɛ mepakyɛ menyɛ bio nti aboa me ama meba awareɛ no mu no sɛ mepakyɛ no deɛ mahu ka paa sɛnea asɔfo kumi ɛkɛn na kyerɛ sɛ awofoɔ ɛwɔ asodie ɛwɔ wɔn mmɔfra ho ɛwɔ wɔn ahosiesie a ɛkɔ awareɛ mu owura adwumɔ ɛnɛmmerɛ mu yɛhwɛ a so awofoɔ agye to mu sɛ wɔwɔ saa asodie no na awofoɔ nso ɛredi saa adwuma no ɛwɔ wɔn mma abrabɔ mu anaa ɛnokwasɛm ne sɛ ɛba abatete adi a na ɛyɛ awofoɔ asɛde paa sɛ wɔn bɛtete wɔn mma sɛnea Bible no ɛsɛ kyerɛ abɔfra no ɛkwan a wɔmfa so na onyina ɔmfiri ho nti sɛ woyɛ awofoɔ a wawareɛ na wonim sɛ wo mma nso ɛbɛnyini akɔ awareɛ ase no na wɔ sɛ biribi biara a ɛfa awareɛ ho ɛfiri wɔn mmɔfra ase no nyinaa wotenetene wɔn kakra sɛ bɛyɛ a ɔmu nyini a ɔmu mfiri ho ɛne sɛ abusua no ɛwɔ hɔ ɛma nkwaraa no sɛ ɔbɛka wɔn abom wɔn bɛdi nkɔmɔ abom wɔn bɛga abom nti bi a wo no nua na ɛga kɛkɛ baako so ɛno kyerɛ wo sɛ ɛwɔ awareɛ mu no ebi a wo no obi kɔ ware na mo aga kɛkɛ baako so mo bɛkra aduane baako ho adi saa nneɛma weenum nyinaa no ɛnhyɛ ga nkyerɛ wo sɛ awareɛ ɛne yɛkyerɛ wo nanso ɛyɛ nteteyɛ a ɛde wo kɔ awareɛ okay ɛyɛ nteteyɛ ɛde wo kɔ awareɛ mu deɛ na yɛbɛsan akɔgye nkratoɔ afiri aboafoɔ hɔ na yɛba a yɛsan abɛtoa so this year, yesan ema mo akwa eba studio 1 TV. Ebe ha ene ye kan awaresem na ene asemo ye bisa ne se etesen dwumadie no niti eno no. Na ene ye hwe yahosiesie a ye de kɔ awarie mu. Mabedwafo se ne amedi kan eka ye no, wo boa yen ama yahunu ne yie na yetumi asiesie ye ho yie ama awarepa. Sofokumi Mame Samra wo babio se ye kan abusua ana awofo entete esese wode mamofra se beya wo betumi ade anya awarepa no eniema bensa e na awofo beye a enti ebeboa emofra no ntetie mu esiesie won ama awarepa eniema bebre ebi ne sen won se te se me say me mma no me omoye mofra no na me si wom niama ma omo saa omo duru JSS na makacho mma no na empenefo nti makacho no sisi ababia wadu no o sa usua sa na esisi niama nti owo me nchen na me de ama no na osi na me hwe osi am si we wansi ne ye we yenye no sa esi niama ye de white na ye de hyase na ye de si niama wo ya osi ba kwa osi mienu a ye toso me nsa no ye mfa seme na ntoso ye wo ho na ma kire no ibiru ba bi a menim aduane no a ediru ba bi a me kɔ kitchen na ma frɛ no sɛ o twitwaje na ma me odwitwa be ho sɛ bi ho a na atwa no no ho sɛ o saa ye ya ade a etimi ye o ko sɛ o sorry na ye na ma kire no sɛ ne a o sɛ ye no nti wenim nyinaa ye wo mu a metimi frɛ
frɛ no na me na ba me se Brian Monkomo wo call ye no de na si ye na ye gya eye relationship ne fellowship a ye fa se de be ya se okɔ na ware na ebetimi aye ade bi a obesua afiri no ho oye bibi na oye a me se ade na oye no wa anye ne ye nye ne sa we wo de kwa ware a emwa it no de ato ne trim next time edu bi okra mimi ye mistake bi a otumi ka kire me say daddy you told me we don't do this. Then why are you doing this? Na ma kire say o be a mistake in the buy. I am sorry nti me nya bi. Nti say ye chekere no ye ne nkwala ne ko no ye ne nkwala ne nya anyakofa bi na ye chekere omo ne ye e wo fie ne ade no na nkwala na ohwe na omu sua ebetumi aboa omo wo aware ne mu. Nti aduane no a se wo ma na ye bi enioma sie wo mo no nso aye bi ni nyina na chese wo de kire eno Mama Teresa mpacho nso ede na ade beka ho amaye ndien na sese awofo eye ye de betete mofra no amaware pa yo osofu sania ye kan si obi Bible say obema ayetire enti u baba ye etire wo hoyi adwene de dwen ma nipa no ewotire mu ano de kasa ma nipa ewotire mu just hwen a ni mina enti etire wo ye ba ma wo be ye etire a wo asudie kase enu nti esese ye ma ye ni ekoye mma ho ni ye kire won se be ya obetumi se da atwe be ye obi ekunu a obetumi akire edi ne fie su eyi Bible me ati asese obema eyetire a wo san ye sofo ewo fie ho enti se be ya mpaibọ ebekoso enti se papa ne maame ebo mpaia se abofra o ka ho bi ni nyina ne ye esua se ne ebo mpaia ebi a ye devotion enne wo na wo bekenkan okay wo na wo bedi ye nim ne abo mpaia ni nyina no na ode esua enti obenyi no enya fe na ye kotu abete wa famu dada enti eye ni suban enti enya ne din na onimu ye de a ebe ye den so betumi edi ni fie su eyie enya sa da bia ono no ye tire no no de confusion ebeba efie enti ni nyina aka ho bi se esase yetumi ekire na wa tumi aye awarefo papa na je say ye kire honam mu de no na ye kire huhum nso de very good oradwo memra won so ba na fa bi ka ho e wo ho maye yo me ga si bebre say Bible ka se wenti na oberema bija neja ene ne na wo de no ho akobaka ne yire no ma ye honam ba ko sene ti bia wo ba no a woni ne tie no se eba ware mu nko a obija wo enti ja o ja wo ho no na ewo se wutimi esiesie no ewo kwan bebre so se be ya bia foforo na ache bia foforo a okomu no obetimi de ono a ho ato no ho so se ogoni be se obeye independent enti no ewo se wutimi esiesie akwara no ewo ebi esikasem mu utiesie no abrabo pam usiesie no ebi a adwene pam kwan bebre wo ho a wo se usiesie no se basika sem a wo se utimi chechira akora no kwan ya ye fa so sebi ye disika kwan ya ye fa so a ye kore sika kwan ya ye fa so a ye pesika saa ne ma we nyina se owofo no wo ne ye ne kakra he wa ma akora ne sika wo ba ye no na obisa akora no ege na wo to no sei wo kire se de si busika so ho akonta wo na wo kire no se wo be mena hu se emire bi be ba wo owofo no wo ntira ho da ama no enti wo emire bi be ba wo ne ntam so be gen ebeti saa de ma we nu nyina ye ne ma wo se ekwan bi so no utimi fa na wo ma akora no hu se ontira wo nche afebo na ofiri wo nchen a eniema sei ene be koso wo ne bremu a wo si otimi siesie no ho ema Osofo memfa kakrenka ho o hwe Titus chapter 2 verse 3 to 5 na Bible say man penimfo no enkyere emabaawa no sania wonno wokunu
enti sani obi betumi ado ne kunkura no ye kire no sani obedro ne mba eno nso esese ye kire no sani obetumi ahwe ne fie eyie eno nso e kire enti adesua ne de esese ye ma ye ni ba ye ho so se esese ye tumi e kire Safukume. Yes. Obi say osua no obrey. Enti wanyini na nyame aye na dom no wadi yi a ensese ne ma ebre. Enti ni abofra no bebisa bia no na ode ama no. Ni obebisa bia na ode ama no. Na dwene mu no otete ne ba no eyie. So saa ntete betumi anya nsunsuanso boni bi ewo abofra no na ho siesie ema ware so ana. So for question obisa ye say uhwemu ye ya ye wo say ye tete obi na ye wo say yen obi say ye obi a eno ne ne a wo kan ye no Che se ni ope bia na am say me brɛ ya me pese me ma na brɛnti na wo say bibia obebisa bia ehu hia kra na me de ama no onkan ye kra na me de ama no isan say me pese obebrɛ se ba sa de na wo yen no te say aponche wo de ayi enwura na de ama no na wa ye papa bia wo ye fosu o say o ye na ne moa no nyina ba na de aduane ne de ama o mo wia na o mo kɔ o ye sa de na wo yen the fact is say wo wa brɛ no doesn't mean say wo say wo yen abofra na wo say wo tete no nti kwan bia wo nam so but so for obi o wa na ono ankasa wa anya santete no obi o wa na anya santete no nti o de betete ne ba no aya na eyeden na so obi a wafa bremu no na so won tete ya kwan bia so no obetete abofra no se ade a wo bisa no enya me wo ho na me baba ko de friends iPad na say yi de ba me say unya na wifa o say obi na de ma me o de ma o say sen o say o me na ne birthday na o de ma no na me say o ye sure say birthday nti o say na me say okay nti obo nipa ko ni di che me ko nipa na ko bisa na say una wato birthday yi de ma no o ye sure say birthday na nti a o say na me say okay bibia ni a kire de a fine ane me ni problem bia ba say bibi wa kire a nka me ma na san e de akọ because minim say penifobia can obi aka say men don't give gift for free. Inti say wa ma me baba wanya be 20 years tablet there na je say kwan bia so no ebeduru da bi no obe demand for something in place of I don't know the amount. Inti e was say me hwe say bibi bia abofra no oye no omu say de obebisa no me de be ma no na so say me hwe say ade na me de ma no eye ne kwan so o say me kire no de o say ode ye ade pa ode be ya ebetumi aboa no e wa abrabom ayesa na bibi a obebisa bia na ode ama na oye na ode ama na ebeduru ba bi no bo sa kola na say onnim bibi a ohunu ye enti na ammoa no e wo na ware mu na mum no say wo de ma no kora na o kire say o sika me de ama wi eye pocket money nti anapa na ewia ti hwe se wa chem mienu edibi anapa edibi enipa obehu how to spend money say oba na oba ware ya na hwe se ne maame akuya ahe oni ahe na abofra ya pie na obi aye na dom wa ma no sika bi na ndi odi abafie na ne maame ka se ene de yetira yeyi o odi bibi aba na woje no odi no amisa no ba bi onya ano a enfom so ben na wo ho enti emmoa abayo ano na ho siesie ema aware mama jare yes na kire se wo kire ne se da bia okwa onkoji bimra enti se yemfa ma no kra ono a bebisa asmensi won't take credit mama ena me phone me ni credit was ena o chame ice cream won't be mama na da bia ne ameka se asikafo emma ya na wo ya me mobo kakra esan se wo mre enti eniema ne deda ho won sheda anwene na wanya eniema ne bi enti me jere se yese se wo bi kura se dan a bo modin mani hunu se ye bre ansa na yenya enunti no onye no sika na odi ama no a okọ school oba ye odi to odi en wan fa ama no so wan fa nkoto be tofe
na mo muka so mfento aduane ni sani ana so for ayi ewura dwumo ka no accountability on magi bu akonta nkyere wo na sɛ wo de ma no na sɛ no ansɛ ni opa bia no de ya obetumi aka kyerɛ sɛ me yesusu ɛna me de tɔ we ebi nso a na nte saa na me ne abofra bi te osi teacher say ye teacher bi ewu na ye nto t-shirt ye t-shirt am so abofra we ni 10 years ye t-shirt wo de kwa hi enti me ka chense wo de ye ma wo nto o ha da kro na de t-shirt ni bi ba fie unya ne he osi teacher na ede ma me wo teacher na ede ma wo na msi yo enti di be na otwe na ye ko examine nko suro ko tua bibi de ma no me kwa na me bi say teacher me da say o so ma no t-shirt o se me na me kro bi me bi na ma mo bibi ene wunya na wa he teacher ba ko no na de ma me enam say me nko bi sa ma watro no enye bebre afei ye bedru fe na bi sa na me yesusu jese esase ye mammo frɛ hu se sika bia ye de ma won no ye mfa ne keke enti o accountable ne basa onyi a ebeboa no onye ne niam basa okay oradwumo obi nso kyerɛ sɛ owo ne bibidi owo ba ɛna adwuma ne ahokyere nti no wapɛ obi ema na eboa no se bi abawa a one no etie na esanse ono nya ne mogya nti no adwuma bi a wo fie ho no abawa ene sese oye adwuma no na ne ba de time a ebre ope oda ebre ope no sorry aduane ono nko muka ase no akoboa etwase abawa no eye woya no wode ama no na wadi emwa ben ana insunsanso ben na santete ewe ebetumi anya ewo abofra kro no na warrior so me gase bebre em se me kasa nu ho ba bi me ma yeti ase se oya wofo wo so hunu se oba no ontra wo nchen afebo na obi ka se ye kasa ye be ye bibia ma ye ma no again no be ya ma wo ho enti no ewo se edurumre bi a yetimi gyan ye ma no ma wo mo nso omo ye bibi e ma wo mo ho no kwasem a ewo mu ni se wo hwehwe se wo be ye bibi e kina na wo se ene wo sha ase me ma me ka kire ye se wo ahunu yoma uhunu yofa se wo ahunu so be ye ama wo bi a edu se wo awo ya ama wo ho a uhunu ye enu nti no ekwan bia so no emfa ho se wakofa abawa ana wo obi a woni ne tie e wo se wutimi ma wo ma no so do wo nsa eye adwuma no mu hunu se e wo ebranu mu no e wo se won so wo ye obi nim ochena e bia no onu benyini wo die nyame ye wadom nya sika wafa abawa ba ono no ontimi e bia no anya sika obefa abawa ene na kana na so anya abawa ne na nkana obeye gen na wo se enema esese oye ofie no ono a oye enu nti no wo se etimege ne hya ase ma ne ye saa ne mani nyina na okwa aware mu a watimi aye ebi nso se aware ana ntete a ede kwa aware mu no obroni be se eye shared responsibility enye awofo enko na won asede ebi se school ewo dwumadie wo mu ebi se media ewo dwumadie ewo mu enamfo enso ewo chefa ewo mu sofo kumi enampo asafo a ye dom no asafo no dwumadie ben ena asafo no ewo die ewo saa aware ahosiesi yi emu se asore no wo hɔ a especially young youth no can be a programs a omobaye ene ade no ayen chekire a yede be chekire won no ano na betimi aboa ama mo aye sisi ame masafo mu Bible studies a ye no ye kire about aware nti youth no dodo na aba
ama ye share how to choose a partner who be abeden nti who say foundations are be build any ade nyina ama sisi ya youth no ania age who sisi ya me no ka say December mu ma be 4 aware be 4 ana wo ho ma who say omo ani age wo ne ye no nti programs ne ade a ye be ye no as asori no say ye de sa ne ma no e de hyemu a etumi boa won ama won tumi esua ne ma bi firi mu as omo kwa aware a na etumi aboa won. Mama Jare, me pacho enamfo nso won dwuma ben no betumi adi ewo won namfo no mo ahosiesie eho. So for me that so wo yonko a esese wutumi oye nea enya wutumi mani hu se we enye wo yonko a ontumi enka wanimu a eje se ontumi emmoa wo enti esese ye fa ayonkofo a obetumi aboa yen ama ya abrabo ayefe obetumi atuufo obetumi ache ose da bi we ye nye sei okristo ni nya ne niam sei enti na mfofo nso mejere sem na mfofo wo chefa obetumi de aboaboa won ho ama won aware na woda ache ayefe ayekunu papa na eyere papa ya ahosiesie mo ye nkasa mu se ne ni mpanifo kasa se ne ne ye ho edi nkomo ye ne ye ho ekasa ye bufuo ni nyina mu ase etumi eboa ye ho se we de wo ya emmoa wo dachi ebe hawo o wa ware mu ana wasetire mu me ka me wo boys bi wo fie na se wo ye bibi a me se ti dachi se na wo de be ye wo yere ti say na aba ya ohere ma pa na dey am se da bi nya wo de ya mi wo de be ya ohere enti esese wo hwe ne yi enti se etumi kikan kireche ye ho saa me je se ebebo ama ahwe yi aba Yo ene na mesa akọ Owuradwumo nso eho Owuradwumo media nso dwumadie ben na media betumi adi ya na nkofo ka se media ne de emmoa kra nanso megidi se dwumadi ahodo bi wo ho a wodi a ebetumi aye emmoa anti nipa betumi esua bibi afiri mu e de asiesie won ho ama aware yo megase bebre se ebra na esusa no ana yekohwe sini no nse sini no hwa ba bia ya no wono enu na ya na wani je ho pa enso enka ohwe sini no wie a omusi sini awieye eni ehunu chale enti nka ahwe sini no wie a na adesuade a ewo mu no enanka omuhwe se obege ubefa enso no sebi niema hunu ne nkokwa ne niema basabasa no ya na esisi wo sini no mu no enu mom ena na ya yefa no dodoɔ no a esene adesua a esese yenya no ebini ni ayeye nso eye media ekwan a efa so a ode kyerɛkyerɛ enso awerɛhusɛm a ewo mu ni sɛ obi ekobie ni TV na ohunu sɛ dwumadie bi sɛ na ɛkɔ so a ɛhɔ a wanum no kora na watim akɔto baabi foforo ɔpɛ baabi a ɔno no ɛbɛyɛ ne gɛ na kɔnɔ wɔ ye bonnwom ye keka nsɛm ne age enti sɛ age a ɛne nanka ɛyɛ kowa krata ne akasɛmu ne mfidie nom ne mfoni nom bebree no ɛwɔ ɛkwan bebree a wɔn yɛ nkyerɛkyerɛ hyɛ ga kyerɛkyerɛ awareɛ sɛnea wo ne wo yere bɛkra sɛnea wo ne wo kunu bɛkra sɛnea ne wo ma bɛkra sɛnea impo wo ne wo fipamfoɔ ɛbɛkra abere a wawareɛ saa nneɛma no nyinaa ɛkɔ so ɛwɔ so-called media yi mu ɛnso awerɛhosɛm a ɛwɔ mu no sɛ yɛ ana dodoɔ no a ɛmpɛ saa nneɛma no na yɛsrɛ sɛ weenum ne nneɛma a ɛbɛboa yɛn na ɛbɛboa yɛ gaakye ɛbɛboa yɛ asetena ɛbɛboa yɛ aware aboa yɛ abusua nti yɛ a yɛma yɛ ani ɛnkɔ so yo safokumi we nyina mu enne ye bra ye wo mu yi obi se technological advancement bibia fast food fast pregnancy ni nyina bibia peking kran na wonsaka enti
ayama niema bi nso a anka yebetumi enya ho mfaso omumu no asan enya nsunsuanso bone bi ewo asetena yi mu ene obi ena ni fie eja ni fie TV ayehwe phone na nkrofo ekura yehunu se etumi enya nsunsuanso bone ewo emantete eso yenka phone no eho asem se ohwa duru ba bia ya na enya nsunsuanso bone ewo nkwala no so sanse won de won adwen won bibia sisia WhatsApp ne YouTube ne other Facebook di won brea esese won de ye niam afoforo no eno na omo de ye sisia abama eduru ba bi kura asori dem se osofo preach kura obo se na omo miamia wo adwen be o se bia obi Bible test no na ye ba do ba hwe no na oni obi communicate e wo ba bia ensesenka etimi eba no sa emma attention na awosenka yetumi enya no yentimi enya enti etimi nya nsunsanso yenso obi o wa one ne kunu ti hokra instead so one ne kunu bedi nkomo no bonse na omiamia WhatsApp phone no ne ade a ede ntokwa no ne niam bebre de si ede ba enti ade a ha aware bebre nya nsunsanso bone e wo ho ba enye ne nyina na etimi nya nsunsanso no eyese wodi wakono ne wa yi bedi akire no eno na aya na eka wo ho a na akoyin nsunsanso bone e de amount e wo aware mu ebi nso se saa phone ya ni akane ye kano ayi pornography blue film ene wonko ba bi no akohwe saa sini no o phone so wa otumi kọ no akonya ne bebre ahwe na ye beye den ne yatumi ahwe se ye mofra yi wonkoto saa amane no mu mama jare Edio Edimpa enso be yemre Edimpa chese esese abatan eniko wo ma ho na ye nam odoso ema wo hunu se niema ni bi wo ho a emwa won se bi a won kondo se wo pese wo hwe de nanso emwa won nyini ewo awrade mu na emwa won adwene nso esi won kwan wo won adesua mu ene bribia emfa nichie emra abusua mu mehwe emfoniketwa bi na papa bi a ofi adwuma ba ogbo aban pepe obi a mebue ni gate osi kobue ni gate ko ene ba obaako ate TV ho obaako sukura ne laptop okwa ne yire nso TV ho jese obi a ye bisi obi a mpagya wonani kura anhwe se papa abafie obi a ye busy hwe ne eye ne biribi wo phone na say laptop na say TV so eno nti no attention chese edi eyiawo ebre papa yi ma nani engineer ekoso no esese yesrese ye ma yani nkwa in fact my friend bi wo ho no ma one stage ne megere se won ru ba bi a esese ye di phone ema wo medase oradwuma one other challenge nso awofo adwumanti yentumi ntina fie obi tai ebre odi be fifie no na abofra nsore ye obepon adwuma beba no na abofra no ada enti eba na ntiti a ye ka ne awofo ase ye hunu ewo saa abusua no mu ede ne betumi aye afa ho se awofo se ye ya awofo ya sudie se ye behwe ye ma na se wo hwe wo ma na nya se sebe sika nko a ene ye hwe emofra no eye no kwasem se ne ene ewiase akoduro no adwuma ene eso asudie no agoso ewo nipa so bebre enso we mu nyina no ewo se ye nyamre kakra no kwasem bia baabi a wo ye adwuma no se wo amfirifie be se be anopa no numu a traffic ogoni be se obeye late traffic abekwa ko disopa ansa no akoduro adwuma mu
se wuti anye yie no ne wo ha adwuma no so na anye ni papa uye uka achi ba ku mienu a wose mayi wadi enti wenum nyina wo ho enti ekoba ne sa ya na edi pa se ubetimi anya emere no dodo no a edi ama mofra no nanso se ne atibia no se wa ampemera emere wunyaga enti wo se wa na wo hwehwe emere a wo ne emofra no ebegan ebehia wo ne omo bedi nkomo enti se sebe eye miminga bi ana kwasi aga bi kura na wo se wunya emere ewo mofra no ho wo ne omo tenase se ludu bi a no akofa abisio na ne nkora no oto na enkomo bi wo ho a na mo ye de ebe na mudi asem bi a na wo ka kire wo mo na se ekoye wakra sa kura sa se wa sori ahomachi no nan kikikiki no num ko wa ba beduru no nkono yanum kura yefuru adwuma ba ebe ba sori ansa ne asa akofie bekwa koduru fie no nkono no ndu bekwa na nkwara na gega se ekoba sa no ampemre a ma wo ho a sa ene beba no enti na wo se unyamre yo na ye se unyamre ye nyamre nso de na ye bre nso ya ye be enti mebisa bedwafo na waka wasemo a ye de ebewie e de asore dwumadie no so mema owura adwumo e de ne de awie preko ansane yakọ sofo kumi ho agye a medi twatwo no se ne a medi ka e kire ase no aware no ye gye aware na wakotena aware mu enti obroni ekura e kire se aware no eye friends bibi se institution na se ka se institution a friends bibi ti se school institution ye wo mra ene enema bebre e wo ho a se wo betimi akotena e wo school no mu na entity e wo school no mu nsa aka bi no wawie ne papa mu a na wo se sa ne emra ne nema ne wo ho nyina wutimi agebe udisuo sa pepepe na aware no so ho hyehyeye ene ho emra nso ye debe e wo ho wuntimi mfa wo ho saa se makotena aware mu saa na ne awo pebia no wo koye no aware no mu enti na wo se wunya nimdie kakra bi ansa na aware no wewure mu se be ya se bibisi a ubenya ntiase mo safokubi ya ode ma ye nkrakra na ya me de ma krakra ne se awofo ewo hwaka bi ewo wo mawari mu ne sane ntino wo se yetimi hwe ne eboa ye ma yetete wo mu fiti ahyase no yeboa wo mu na yetete wo mu ne yetete wo mu yie se de be ya obenyi no bible say won emfiri ho nti ebeboa wo mu ewo won awari mu na afi se yesiesie ye ho akwa aware a aya yendwen aware na nkasa ho echen engagement ne wedding no said be ya ebetimi aboa yen ama engagement ne wedding ni twam a de aka no ebetimi aboa yen ma yetimi atena mu ma bibia akoyie de ama yen ye da ase ne krakra no mama ejare ende na de be menso ne America twato ne se sani aware hu hia no nyankopon ni nyansem mu eno siesie aware no esese ye nso amaburu no obia wo pesa wo ware no ese wo manhunu se ehu hia enti siesie wo hu yie ansa na wawure mu medam ase abedwafo abusuafo sani amedi kan ye no wani ahwe waso ate wahunu se ampara ensonsono ye ewo aware mu ene awaregye emu na ehu ehia se ankrankra biara ebesiesie ne ho awofo ewo wasodie sukuu ewo ne de abusua ewo ne de asafo ewo ne de ye nyinara ye moye homoden ne ensiesie ye ho yie ne etumi siesie ye ho yie a yaware ebeye kra behwe won amene won edi dwuman a ye frɛ no etesen no ne odikan eye sofo Patrick Tumasi Kumi ono ye sofo panyi ewo Assemblies of God asafo a ewo omanjo no emu ni odine so eye sofo ba owura yere Teresa Ejare ono nso eye sofo abedi akire ewo Odoko Official Town Assemblies of God emu ena
me wo me benkum so hey eye Owura James Dwomo ono nso oye aware mu futufo na oye asori panyin ewo Odoko Official Town Assemblies of God. Me ametena epono eti edi chiame ewo dwumadie mu eye Sofo Collins Kujo. Nyankopon ye adomo a ye besan ehia bio. Nyame enhyira a wo koso ahwe Studio 1 TV. Yadamase.